Mima munyina kwaba emofra Teacher Fosu nie nenne ye ba besia de e de fa onimunyamfo bi a oboaye ema oman Ghana enya fa ahodie ho idin ene osagefo Dr. KWAME NKRUMAH yenshase ewo ekurokuma bi a na idin ede nkrofo ewo oman Ghana mu no maami bi a na idin ede oba panyin Elizabeth Nyaneba ene ne kunu ne yefe no panyin Kofi Nkrumah ewo abofra bi a otu ne din se KWAME NKRUMAH abofra yi enyini ye no na ope adesua yie pa onyini kakra no na niso ade hunu kese pa ene se obema oman Ghana afa ne ntoma pa efra na nya ne fa hodie enso enam KWAME NKRUMAH mode monti onyini ye ebeye opanyimpa obeye otwehwe ni mapa na ne nyina mu nso na opemofra sem yie pa enam KWAME NKRUMAH mode monti ema ne niso ade hunu kese yi ebemu se oman Ghana ebefa ne ntoma pa efra na nya ne fa ahodie enu nti emo beye omampanyin odikan ewo afi apem edunkron ene aduonum enson ne da na etoso insia ewo obenim bosome mu no Dr. KWAME NKRUMAH ejina simpie so eka kire Ghana fo nyina se oman konkron Ghana yamanya eda yen akoma so efri na ekro yenye fa ahodie ye mo manfo ni nyina ni giye pa na wodi asa agi wonani obo modin eye akosombo dam enam so ema enipa dodo na enya nkanea osisi suku adan bi etese college eni suapon akese bi tese KNUST ene ayaresabia bi enso etese okonfo anache aban ayaresabia osanso eye lolo akwan bebre ampara osagefo Dr. KWAME NKRUMAH efata na osombo ema oman konkron Ghana fo nyina se yesua ne ho ade nti mofra ena ene medimu besie yesua de afa omampanyi a odikan na ne din ede osagefo Dr. KWAME NKRUMAH eho makramo moja na numshe bunyani so maye.